Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you. Hallelujah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is you. You are the pillar that holds our life. You are the pillar that holds our life. Master Jesus, you are that holds my life, my life, my life. You, Master Jesus, you are my life, oh Lord. You, abandoning you, Hallelujah, hallelujah. Adofo idonyamia otiase no ase. Senfo ano. Abrani nyina no onyamia samwa enkwa ne asundwe wo mu ana yade brewo. Na mnim yesa won so beye aso na odi akoma paaje na ama wabrabo atumpon. Afi wei onyame adom odi yen abewura mu na yeda so awom sani abosumi a edi kan January abetwam na ende sese yewura February and na 1st February 2022 akra yekọ na minim se yehya afiase wasi gira yepa bi ama ho na sa gina epa no eno na mepese me no ekasa efa ho se gina ye biara ubesi bia no e ma remfri wawurade Yesu Kristo. The new beginning as I said unya gina yepa bi na usie ehia gina ya yebesie no e woni pa ya brabom no eno ana ba kire yen se ye bekwa wieye pa ana se ye wieye enko yie se wantimi ensi gina ye pa ma ho a ebe ya den se nkunimdie ebetumi aba ma obrabo bebre sise bebre no wo nipa tirim wo na enya won sise no eno na bebem isanse wuni tumi ewo wabrabo mposo onyankopon no a obo wo na okura wo nkwam no na ono pe na ye ho wabrabo mu no ono esa wo kai no abrani abre nyina chance onipa bebre owa obesusu na wa hihye se wei ni wei na meye na mama brabo asimiye so honam fam de ababo no homoden nanso entumi nyejie esanse honhom no pe nanso honam no amrenti no eyese wubetie onyame asem a eyenkwa na aboa amwanya nkwa esanse fitiase no na asem no wo ho se John chapter 1 verse 1 to 3 wa also in the beginning was the world, and the word was with God. And the word was God. In the beginning was the world. Emfitiase no na asem no ewo ho. Na asem no ni Onyankopon ene wo ho. Na asem no eye Onyame
anu nti sɛ wohyɛ biribiara ase wɔse wankwati no anyɛ biribiara a wɔyɛɛyɛ biribiara adeɛ biara a wohu ne wiase mu a adeɛ biara a wohu sɛ ehu sɛ ɛso sɛ esua no onyame nam n'asɛm so ɛna ɔgyegye ne nyinaa ɔno nyame no a ɔyɛ onyansabu akwa ɔhyɛ biribi pa bi ase na wɔyɛ biribi pa bi ama ne ho no ɔnam n'asɛm so wankwati asɛm no na asɛm no so na ɔnam ɛyɛ biribiara wɔyɛɛyɛ deɛ a na wɔn nso mekaa wo sɛ womfiti aseɛ afei mu yi kwa bɛn so na wofa botaa bɛn na si w'ani so na nhyehyɛe bɛn so ɛna wayɛ odi onyame asɛm efi aseɛ na onyame asɛm no akyerɛ wo kwampa ama wafa so akosi awieyɛ afi na etwa mu no opre bebree obo ahomɔden sɛnea wobɛtumi ɛnso nsusu ya mmam sanse no wayi onyame asɛm ato nkyɛn sanse no onyame asɛm no ɛkwan no yɛso na wonam woyɛ waa kasa wopɛ na wopɛ ammoa wo itufo sɛ afi wei deɛ